Abusia Prophet Roger Ababonten have making allegations be a watcher say asofo bi bono pa ebi pene kwa agefri ni se bibi so person nanim egu ase na wo bosofo ni no chese sofo no edin a oje so any general amaka na for bisa se aso Sam Kranche akra se ka se general dia na ye nim se Prophet Sam Kranche ankra wo no na ye general e wo apostles ni bi so bisa se general Melchizedek na so buso ni nyina akamfu ano Prophet Nigel Gacy Ababonten mo no so ba betre se wo mo aga na ha sofo na fiti a na afa yugo se ya twe ano e de si wo mo so sofo we wo mfiri nyame sofo we wo ya antichrist sofo wo te se ne wo mo de ye Prophet Roger no wo no Nigel Gacy wo mo de bia na wo mo yes an wo mo mom e na ye asofo a wo mo mfiri nyame busia na no adanso ye san hu ne si ye e wo Elwax Stampede kusi ye ma edom ahwere wo mo nkwa na no ye so ne air trend fi na na ne enura de ne papa ye ono wada no ho azuma na osi na wakakotwe aba e de esi na yere so abono asan abono de ja we no nyina ne ensem a air trend e wo social media ne so ne yesi nkonwa no wa bedi ho enkomo Mensaka General Melchizedek e wo menchen wa habusia mene ne bedi nkomo na so wo so ka ho beti bese sa ban nkomo no e koso no odi waje nkyere e befa comment section ho e de amami e too much gh all the social media handles no e too much gh yakomo odi fa kwaba na fa sa akonya no so nya subscribers no so ya kai sa wo de be woni be ka ho se ne be na upload to mpe woni first person ya won sa bedi ka me sa wo be no ka ho ye mo odi fa kwaba na fi ye nkomo General mo akwaba ya wisi medese papa bibi aboko ho de se nyame asem de nyame ase we de yen chance na ye fanfi of Penny Roger na kache obe make video bi na wo kire se Ghana ha sofo bi bo ne hopo ebi pene kunu ebi pene nimguase bi bisa se ne adan na won fa asem no ekranko police station on konko report so na niente o mabo pinu ne bo edin o boy no si general na ebi tete o service of Penny general kwanchan kra so ebi so se ebi na general Melchizedek Mensaka mo bisa so difo eye wo ana medase medehie mechiawo na masa achia wahwefo ene watifo meni metifo joso sadie ubisa me no mia mahwe video no okay na mehweto aso because na enipa bi de send meto aso a bet je metwa ne tietia wo ho ne se enye me general no na odifo Roger oka okay ebia obi sukuta senti no okay but mimi general na de magazati de ne gazette yes e waban okay what you say enti we no kwala se mi hu se obi e general ye no twase bitimi mi achi no tu oh okay e spiritual court onye physical police okay enti enyamia okay mimi die no ye General King Melchizedek okay na me so no menya sore wo Ghana ha yes South Africa na no okay and Zimbabwe okay enti no so far no ne nsam no na o ma specifically say eye nipa no sofo no wokumase enti mamen krem ho enyamia okay ene odi for me that pasa wakle na so enye we ye mani atwa wo video bi so a wo ye ediama sofo Roger ya wo kire se nyame pese obi ne so na ase
wɔyɛ nneɛma bi wɔanhwɛ ne yie a wɔahu ne sɛ handcuff gu ne nsa odiyifoɔ boa yɛn sɛn na ɛde yɛ ne ti. meda ase mede hyɛ anisoade hunu bae Okay. na sɛdeɛ wɔka na ɛtwa sɛ mema me nua ketewa no ɛgyina yie sɛdeɛ baabi a ɔrekɔ no ɔbɛ yɛ focus Okay. na ɔmmane nti nyɛ sɛ bi a ɔmmane sɛ bi a akɔ bosom nkyɛn Okay. anaa ɔmmane akɔ di ewu Okay. na mmom baabi a na Honhom Kronkron ne me ɛreka sɛ ɔyɛ amane ne sɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmingle ne self with them no Okay. sɛ wama n'ani anna hɔ a ɔmobɛtwe no awura baabi a ne okwan sɛ owura a ɛbɛma ɛne ne calling no ɛne n'adifosɛm no ɛne Nyame asɛm ɛbɛbɔ abura. Yes. Na kyerɛ sɛ wokyerɛ a wɔnyina yie papa. Ogyina yie Nyame mu no ogyina yie. Okay. Na mmom baabi a ɔde n'ani ɛrekyerɛ no ɛhɔ na ɛmoa no. Because watu ne nan baako. Okay. Watu ne nan de baako. Prophetic message na ɛbaeɛ no saa na meka sɛ watu obi a anamɔ no a ɔretu no ɛyɛ asɔfoɔ na anamuntu ɛna ɔretu na no ɔmfa n'adwene ɛma saa nkurɔfoɔ no bɛɛ sɛ ɔde n'adwene ɛma wɔn mo a nkekaeɛ bɛba n'adiyifosɛm no. Ɛna mimi sa sɛ nkekaeɛ yi wɔnya ate bisa kamea sɛ nkekaeɛ no deɛ ɛnya aba deda yɛ a ebi kyerɛ sɛ prophet Roger n'ankasa na sɛ ɔnhyɛ da nyɛ nokwafoɔ MPs bi kora din apiepie ɛwɔ videos bi ne audios bi ne ade a ɛkyerɛ sɛ prophet Roger no ɛregye sika de firi wɔn hɔ wɔhyɛ da ne boys hyehyɛ adwuma wɔhyɛ da yɛ fake miracle ne adeɛ no wɔtumi de agye sika de afiri hɔ gold ho asɛnsɛm a wɔkɛn wɔhyɛ da ne boys na plan sɛ ɛkɔ akɔyɛ gold ho asɛnsɛm ne yɛnya kwan de agye sika de afiri hɔ nti wei no mu no ɛnya adeɛ a aba deda ɛma amanfoɔ tene sɛ ɔmo saka sɛ prophet Roger asɛ ɔmo nhyɛ da nhu ne yie. Ɔmo ɛnhu ne yie wɔ nsɛm a allegation a yɛde ɛreto no so. Ana nsɛm wɔ mo ɛka fa ne ho nti na nsɛm a ɛreba yi ɛna ɛma amanfoɔ ne ka ne sa. Media to me ne deɛ sɛ wɔka wɔ wano na woni evidence deɛ ɛyɛ ana memfa ɛnyɛ adwuma saa. Okay. Ɛna sɔfo Roger no one thing that mehu ɛwɔ ne ho kakra ne sɛ the way a Nyame ɛde no ɛba sharp saa no there are so many conspiracies ɛbɛkɔ so even sɛ asɔfo mpanyinfoɔ ankasa koraa no baabi a ɔnam no wɔmpɛ. Oh yes wɔmpɛ deɛ nti a me sɛ wɔmpɛ ne sɛ yɛwɔ asɔfoɔ bi ɛwɔ Ghana ha no mu a wɔmpɛ sɛ obiara Nyame bi bie obiara so. Nti sɛ Nyame ebie wo so a anaa sɛ wopie a there are so many ways adɛn na de daadaa Roger mpie no saa nsɛm wei ɛmmaeɛ. Ɔyɛ n'asɔre correct but nkɔmhyɛ a Nyame ɛde faa ne so na ɛsiiɛ ampa no ɛna obiara de bɛhu dɛn Roger sɔfo Roger sɛ wate aseɛ. Enti adɛn na saa time no deɛ ɔmanfa all this kind of allegation no amba na ɛbrɛ a ɔpie anaa nipa ehu no afei na this kind of allegation ɛba. So to me as general ne deɛ me deɛ mebu no adehwerɛdeɛ memfa n'asɛm. Ɛna ɔno so no one thing that I love about that guy ne sɛ
ɔnsoso nsɛm so saa ɔnsoso nsɛm so saa etimi deɛ be saa asɛm no deɛ minyame nka nkyerɛ me sɛ bibi sɛ esi ɛna physically so no miame mfa mani ehu ntimi ntimi nka hɔ asɛm saa. Prophet Amoakwanta eba bekan ewo Onua TV obekan wo open tina me bu ne din dia kan asɛm no sɛ wo kyerɛ sɛ sofopani Roger ɛyɛ obi a wogu akwa asan aba ya the first coming na wo bae no na wo yɛ Benin bosom ɛna wakwa asan aba Ghana na waba bɛyɛ sofo nti wo hyɛ da nyɛ obi asa keke o yɛ sofo atumi atini mu no ɛso pa ama Ghana fo bi sɛ ne sofo Roger ne honhom a wode yɛ adwuma ɛnyɛ honhom efinya so bi a wowu akwa aba first a ukoye bosom mo baabi a wasan ba bɛyɛ nyame dwuma di ɛnyɛ bia na saa bosom honhom na wodu so de yɛ adwuma ɛna wode nyame ne brambram so. Asɛm a wo ka we no me de hye wo sɛ yɛ sofo bɛn ne ka asɛm sofo Amoakwanta deɛ minim ne sɛ Amoakwanta ya ne oba Onua TV no wonderful na sofo Roger ɛyɛ bosom according to Prophet Amoakwanta no according to na oye bosom 2000 years ago na Yesu Kristo be wu koye no how many years ni okay yemfa eno emfa ento nchen saa sofo na nkasa no now no ne ye ne subi wo hono a wotimu se honhom fufuo bi abawura no oh yes honhom benza honhom your friend familiar spirit. Okay. Na familiar spirit no. Ene onyankopon de no ese. Into one hwe a ebetimi a operate wo mu. But now one kasaru nim se familiar spirit. Enti agede okuta Holy Spirit na etimi ehu se da bi we eye hon konkro we ye familiar spirit. Baby ana bonsam ewo no nokuta archangel ehona na wo enti otse ne ho ananyame ebo ne hweye no ode abofo di bi ebai asase so okay enti omo side no ye from principalities utie me pa enti obonsam edi asofo bi eye adwuma na esanse na obonsam no oni Yesu Kristo ekọ enakra na oben no na onim sene wote no omumiyenu eye adwuma agese wo discernment of spirit okay and say wetinye wo say we eye nyame de we eye Lucifer de enti sofo Amoakwanta na wo kanankasa no ekwan abeda ne ho twaso konyame anim because I quite remember say that was I think say 3 years or say 3 years more if I'm not mistaken yeah be 2 3 4 years more ujira na so ndem ka say ade a wakopi so ewo nyame asem no say ufiri say what the babontin a Kristosom ebegu okay na wo bonsam kwantimi angu Kristosom wo Amoakwanta wo Amoakwanta ubetimi egu Kristosom enti no nensem bia okeka keka no emami hu se ekwan abeda ne ho na honhom a enye nyame honhom ne fed mo senka o sei ne ba no ekelia so se eye ne ba de ya sa asem na o kan ye no oh sa mum ka wo de say Prophet Roger oh yes awon modern omo ya de wa familiar spirit no omo ya de abeka se wo be jatum se clean ade a wo ye ne ho da ho but ni wo foresight no wo se da bi kasa na efi ni mu e ba ye no eye evil spirit na bawura no satan no oh ebi si wo twere konkon okay Peter onyankopon ai Yesu friend say Satan onim de ntia oyusu Satan adama no Satan no na wahu Satan su wodimu because time na okuwo no
na e de enkwaje ebebre ewiase nyina but ye Peter mu ko abenya selfishness into was that be yamprema wumu Okay. yamprema wunkowu no no the say odo Jesus Christ too much, you understand? Okay. But na Jesus who say e ye honhom boni bisie time e na abi wemfino ori buku no. Okay. But actually no ofre Peter say Peter wo so na besi masafo na he ne apon timi dey entwi mfa so eti yesi Kristo fapem edisi bonsamso Debbie. be satam no ofre ne Satan enti wo ye sofo he sofo bonsam tinya famu aye adwuma ekwa beta wo pe obonsam timi efamu e de ye adwuma enti sofo amwako ata no etwa se okonyame anim because wamane ne nsem keka no e kire se dey wamane because when you friend atro enkyere e na bonsam faade mu e ma ne ka asemi de tuwiem but obi a oye na adwemu da ho no on fa sa asem ni serious. Oh, sir. Oh yes, on fa ni serious. Now why is that so from you call yourself there be no call apostle? Apostle Amokwanta. Yeah. Yes, I think so. Untimi nyina obi a wo se wo ye sofo panyini apostle ye na chese wo no like all the fivefold ministry no you are operating it, you understand? So uma kase free wanum eba se na oye bosom kese e wo bani ene ye won tra ne bani hoy ne ye pesa bosom no wo Ghana had ya peden Se aha no wa masa bosom wa ba nyame de ne ye adwuma wa ha. Bible say abosom sem eye enkwasiasem enti wuntimi enkoye bosom wo baabi ni two statement na o man ni nyina no eye totally wrong sofo like also so den abosomsom so because we say ono na wako aba and the Bible so say abosomsom ye enkwasiasem. Okay. Enti kasa na efiri wonu Bible kwa kasa ye enkwasiasem. According to Bible we say abosomsem eye enkwasiasem eti bi gina nyame asem so e na me so me kasa asem na efiri no mu baaye no Bible say abosomsom ye den enkwasiasem. Okay. Enti oka ade no bonsam friend mu sa tag no se o de beka bibi be ono no e ka no no nim se eye ebeboa. Okay. O peja eye prophet Roger. Okay. But ne kasa no the bema oma wo mo adwemu e mre no o mo susu hu mienu so for apostle yi o nipa o kasa nipa tie nti se o se obi ye bosoma ene ye yama yeni enna ho nti so fa wo akwata ekwan abeda no ho ida se obekọ ni nyame yeni mana obepe asofo a enwosra ewo wonso no de wonsa be gudi so ebe sele nyame adom de ama no Ene general membisa se difu bi ka se ye makwan e ma nana no mu nsa wo mo betwedwan insuo nye wo mo de ahonhom nye wo mo de ye mfrens amanfo na asofo so nye wo mo de imam so nye wo mo de asa asofo no no so efa bi no wonfo abosomsom so ye o se nyame na ka kire na na se ono no pe ono no will eye wono na eka se situation bi se ba o man mu situation bi ye nipa na situation bi to o man kro bi a na edru ba bi na se mu odin a wo se yetimi makwan ma nanan mabosomfo go mu se de se yensa yenhwie yenwa ya yetwa ya honhom a ye mfra sofo so nya mu de imam so nya mu de se sofo a yenim se sofo de nka nyame pe na ode ne be yadwuma nka nsuo ni abosom ni insane moja ne de nka no emmamu na se o keka ne saa se yenye saa de ni nyina na yenso ni nyina hwe de na se wo saa sofo no obi ka se wo so wo firi nyame na wo ya abosomsam na ode nyame brabra so minim ne o ka asem no ena minim ba bia na sofo no o se ne nkomo ase a ode ebeduru ho. Okay. What you say at times obi timi eye video die o hwe na o pese for the video no ekoye
adwuma no sɛ ɔmpɛ enipa no asɛm a ɔntwa ɔnhyɛseɛ sɛ bia de baabi a ɔhyɛ aseɛ firiɛ no but ɔkɔtwa baabi kakraa bi a ɛbɛ switch no na ɔde abɛto hɔ enti no wohwɛ saa adeɛ no a na sɛ woanyɛ smart ɛho sɛ bi nipa no ɔhyɛ aseɛ firi ha ɛna ɔde ɛbɛ ɛnde wɔ ha a baabi a wobɛtoo yɛ naa no wobɛbua wote aseɛ ɛna hu sɛ ewiase ankasa na ade bɔne no ɛsɛle ma ɔsa ade pa anamɔ bɔne no ɔwɔ anamɔ tenten asɛm bɔne no ɔwɔ ne nan wa ɛduru akyire fast but asɛmpa no ɛtia ne nan ɛtia nti mentimi hu baabi a ɔhyɛ aseɛ ɛne baabi a ɔde ɛkɔ wie na mmom meso me deɛ a metimi aka wɔ baabi ne sɛ Yesu Kristo ɛduru baabi no na ɔmo adeɛ a ɛtwa sɛ ɔmo ɛyu so no na ɛnyɛ Kristo adeɛ na yɛ kaza adeɛ kaza so yɛ Onyankopɔn kaza yɛ nyame foforɔ asase so nyame what you say but Yesu ka sɛ momfa kaza adeɛ dɛ ɛna ɛsan kara sika na yɛ kaza adeɛ ɛne yankɔwɔ tumi nkɔbɛ yɛ ne adeɛ ade aha meme deɛ a metimi ɛde aka hɔ no ne na wo bi say interview na sofo ne koye fa wo my Prophet Roger ekoye fa o my Ghana ni ekoso wo my nim sa time na wo no apagya ne mu dendende pass still akwegusu koso nti na say ne ekoso wo my nim no na ye bisa sofo pani Roger na o ma wo ka say baby a Ghana aduru ɛwɔ sɛ na no mabosomfo yɛ wɔ mo de ɛwɔ sɛ enwa a yɛtwa so obi ahohom bi anya wɔ mo de na yɛ papa no masofo nso ɛmmɔ mpaye ɛno ɛna ma Ghanafoɔ ɛka sɛ ɛne sofo ni nsɛm a wɔkan de ɛnya de wɔ firi nyame ne mu ɛyɛ honhom foforo bi na wɔde yɛ adwuma de nyame abrambram so ɛyɛ honhom bɛn na ɔde foforo abrambram so wɔde nyame de abrambram so okay na yɛ ɛnya de a wɔde honhom foforo bi na ɛyɛ adwuma me se mimi bisa sɛ honhom foforo bɛn ɛna wakɔfa na ɔde asa honhom a ɛfiri nyame ɛna wɔde yɛ adwuma abrambram so sɛ sofo a ofua ensaguo wofo amogya twa so ne ade ne de ase eni nyame asɛm ne bo abra onim ɛna na medi kan sɛ minim baabi a wɔhyɛ aseɛ free ne baabi ɔde ebewie na the last time me ne wo yɛ interview no na me ka asɛm bi kyerɛ wo okay sɛ etwa sɛ NDC foɔ me de ba bɛ so saa deɛ yi so because NDC for duabo bi twa se wo mo etu anamo kodan antoa o mo kɔ no mo se me ye entro de me kan ye entra o mo mra social media me kasa wo mo akɔ na ye entro ana o mo kubisa ye papa ajekum kufuo e wo saa asɛm a be vidi ma wo mo se enye nokore ana etie bi mu ka se wo ye sɔfo na ade now mo mpaye amriki ensi owo na no na wo se wabodua nti no omo enkodane omo adwemu e wo fom omo adwemu emle hwe bible se wo kra oye bone no owo ne den owo antoa ho no asofo nyina akoswa yawa wo ho okay asofo bebre wa ha ewo ho a mintimi mobɔ like asofo mpanyifo make they are aware wo mo kokoswa yawa nadwo because woyɛ obi ade na obo duabɔ no ebenyawo okay enti wonka se wo koyɛ fasting adane dua no okay wo kwatwa mountains adane dua no de bia ye kyekyere aboa no ɛho ade tase de ye gya no eti mibisa se ye koye ye ho ade a ye nyensa ene ese no so ye bone okay what you say eno so ye den eye bone bible no from Genesis to Revelation no ewo se ye bia den eka Kristo wan be good den apam no bet obehye ne ma
ye wo ade bi ho no ma me menye sofo bi be hye incense de abo empaye me nhye incense fan mo empaye ono so benya bible verse agina so se apamfo from na se ni de na oso den and go no Okay. etimi de ne sofo roja ebe kan ye de men condemn no because Ghana ho mu di bone o e bone ekoso Okay. na ntwi amanfo asiesie asofo sie bi ahemfo sie bi ministers sie bi ena onko obi a obekọ sofo ho na sofo beka chense onko sie na ntwie no onye sofo Obi obekọ sofo. Sofo ankasa. Na sofo de beka che ose kusie na ntwi. Onye sofo. Na bia ye nyanko ade bia involve moja no. Onye sofo. Okay. Oti ase. But wo se na asem a okan no, o se etwa se oman no ba bia, etwa so bia etosi wo no bia emfele dan. Ne de. Okay. Enti so bia emfele ne de a enye odno particular person no ka se ono de oba ne twase emoja no de ade ma wa ode moja be ye ade ama so wan kan sa ade a ene yemefo ane so. Prophet Nigel Gacy ebeka se ne Ghana for ede ye sofopeni sofo roja no wono so mu de bi ye na Ghana ha na kame se wo mu se sofo bi epeja nyame epeja wo bi pe na wo mu ahyase o we omfiri nyame we what to say na ye de niema bi tag na se ne be ne de be bresa sofo na se wo kan sa ne bi so kire se asofo bi a ebebo mu din se wo mu mfiri nyame na ebebo mu din de bibia tag wo be kohwe no na sa ensem na ye de tag wo mu no eye no kwentine nsem na wo kan enim odifo wo ni Prophet Nigel Gacy ya adwene se Ghana asofo se wo mu epeja na asofo mpanifo na abi ede niema target ago na Ghana fa twoma no so mu so na wo mu de abro wo mase ana efa bi no me support no na efa bi no so no me support no. Okay. Efa ba bia me support no se eye Jesus Christ himself no enye amamamufo ana wiasefo na eyi ni manyo eye asofo na eyi ni man. Oh, okay. Ono ane dim na eyi ni man. Even serve the oton no kwaro no ye general apostle. Apostle Judas. Okay. What you say? Enti ewom eyeturu na se sofo baako bihu se uroja eka na asem se aye omo ye season prophet na omo time twem enti no omo time bene woso eyeturu o basasa because na be pa ache wo o se uroja yobia matrezi no in the realms of the spirit and monitor ne pa ahobrase ahom woni mu. Okay. Yes, uroja ahobrase ahom woni mu because ensema obepa atwe ne hu pasa ko bepa atwe obepa atwe say Oh, say wakasa na no atrap ni mu wano trap nyina there be ema wano kra entra pegin na say in case wano tra penia etwa say opan cho bet we no na no antra no kra no kan no kra baako sa wadan na nkadi fo no Paul mo ne Jeremiah mo ne Isaiah mo ne Elisha mo no ko mo nwa nko no awusu bempa nko bai odifo on say enye sunsumu asem kra ho na mani ye say experience is the best teacher enye owusu bempa experience no ono experience be no wo odifo no owusu bempa asem ayeke enye di wo ko share nkom se na je bewu no na prophet owusu bempa asem ne yeke enye di wo ko share nkom se na onye enedifo we are soft what change say onyame honhom wo so ana wo like experience onyankopon Yesu Kristo efre like a powerful bi ofre bi anopa ofre bi awia ofre bi anwumre ofre bi another day but all ma wo mu nyina den akatua baako ebuo na ade bema so
sɔfo we deɛ wɔhyɛ ase akyɛ but spiritually no ebi kura na wogya wɔ soro koraa sen owusu bɛmpa ɛna owusu bɛmpa siesie ne sɛ mmɛmɛdi kan ka kyerɛw sɛ ɛkwan da ne ho ɛkwan da ne ho onyame yɛ adom a I believe sɛ ɛkwan na bɛsi. Okay. Yes, na ɛkwan na prophet bɛsi. Roger ne kwan sɛ pɔpatwɛ wɔ saa asɛm. Oh, saa asɛm no deɛ me deɛ Roger anyɛ adeɛ because ɛyɛ ampa ase yɛwɔ dabi n'ase no yɛwɔ adiifoɔ bebree no ansa no no bae. Okay. Yɛbɔ wiase no na sɔfo owusu bɛmpa ni hɔ. Okay. But obi ba na obi kɔ obi ba na obi kɔ obi ba na obi kɔ wodi wo sɔfo bet yɛwɔ ebiri bia ne Nyankopɔn deɛ oyi ne pie na sɔfo Roger onyame yi de so mpie yo Onyame ni nimpie na onye ne mpie. Okay, wo kyerɛ mu sɛn because sɛ saa bere ya Ghana ha deɛ menim sɛ ne wo nim prophet Roger na ebi a obi afi ne yawo no foforɔ na obi a onkra smartphone ɛna wo nim prophet Roger nti sɛ woka sɛ nyame mie ni so a emie so no sɛn biom na aka Onye ne mpie afi na obebie ne so asɔfo nso bi a 2026 nyame ebi bie omo so no Roger yɛ first afi na obebie ne so like on share minister ase. Oh sir. Oh yes. Obi a ɔyɛ ministry bɛbro 20 years no. On share ase kwa afi no be share ase na yɛ wɔ me no de wɔ me wɔ until 2026 Roger at the 1 year obehu enipa ebepu bedi n'akyi. Oh yes. Okay. Therefore, now we no be program. Emma woka sɛ duabo bi da NDC for so. Enti ye ka sɛ ikura waka sɛ nko mo kwatoa na wo mo kokoye ho amamre ne amane bia sɛ ne be ye no bitimi ade omo every saa enome no ase. Odifo ye fi ha ko ye anche be ne na wotwe so pepepe ena owe ne kesi eto man Ghana e wo sɛ anto NDC party no de na so eto man Ghana bra na NDC party no ewo so ebi mu attribute saa owo ne esi no to party no kyerɛ sɛ as a party no enome nsɛm bi wɔ party no so party no sunsun fo mu nneɛma bi enko yie fama NDC party no odifo eduabɔ na wo ka sɛ da wo so ɛne ne na no esi wɔ Elwaki ɛno no wo twaka bi ana ɛne no ɛwɔ twaka ɛne wɔ twaka honhom no ɔmo ɛyɛ adwuma 24/7 because say ahonhom bɔne no ɔmo ɛyɛ sɛ NDC aban we no ɛnim ebigu ase. Okay. They are trying as much as possible say ɔmo bɛma aban no anim egu ase nti sɛ NDC for ɛsɔle because we said here okay no ɛnyɛ ɔmo a ewu yɛ no ɛnyɛ NDC for nko a ebi kura na NDC ni bi akura ewu ana de beka no yes bit na yɛ possible na duabɔ dano na meka sɛ empinifo kura bu ebi sɛ baabi a yɛkyekyere aboa no ɛhɔ ana dɛn yɛsane no NDC for ensole waka minim asofo a NDC for ene wo mo ebo empire minim asofo a NDC empanyifo no a involve wo mo amamu no. Okay. Bet bedie ade ba ko a meka ne sɛ Onyankopɔn onai bibi adikwa. Okay, in the book of Amos chapter 3 the verse 7 ɔse na Onyankopɔn twedi ampo enye bibi ɛwɔ asase so agye sɛ wadan na hintasɛm adi ne nko adifo ansa. Okay. Ɔso ne mekasa ayɛ sɛ ɔmo nkɔ antoa na ɔmo ɛnkɔ kankyerɛ wɔ mo sɛ ɛyɛ General Melchizedek aka saa asɛm we sɛ yɛ mmra enti de etwa sɛ yɛyɛ ne yɛyɛ no yɛnyɛ ɔmo kɔyɛ aduvia de sɔfo Roger ɛka sɛ obia ɛnyɛ n'afa mu deɛ na ɔman no empagya no Kristofoɔ ɛnyɛ wɔn deɛ
Kristo ma ya yɛmfa Kristo ɛma Ghana no na yɛso yɛ Nyankopɔn dada o. Okay. Oh yes. Na Africa, especially Ghana, na yɛso yɛ Nyankopɔn dada. Ɛso na obi enkowia obi ɛyere ɛmfa no. Okay. Bɛne Kristo ba yi kwa obi fa obi yere. Ma mɛte da sɛ fiti ɛbrɛ ni yi wo Kristo som wɔ memo frase na baa no. Na mente sɛ sɔfo bi etimi atwi kontitwe ma ɛkɔ de yɔnko asɔre foforo hɔ ɛkɔko ntɔkwa sɛ wakasa tia me. Okay. But ɛna yɛse yɛsom Kristo som no yehu saa nneɛma no. Wote deɛ mekyerɛw no. Enti deɛ mɛka ne tietia ne sɛ NDC foɔ entu saa namɔ no. Na wotu wia a deɛ odifo roja aka no so no obi anye na afamu deɛ asɔfo a wɔn mu siesie ayi nwan ne mpɔnkye physical wɔ dem no wɔn mu nyai ɛnyɛ wɔn adwuma no no wɔn mu nyai wɔn kwa no wɔn invoke evil spirit ɛde ba ɔman no mu asɔfo bebree ma ahohomɔne ɛba ɔman no mu. And then you can only prophet Jesus Amofe, ebe ya adwene se wo se asofo atwa ye mampani ho ahia no ba ko bi ewo mu a ase waye katebone na wakọ akofra katepa wo so owu ne denam e na ode ne ho akobota ye mampani Jerry John Rollins sorry nyame fa ne fancy ye mampani John Dramani Mahama ode ne ho akobota ne ase ono ne koye no eye hawo amane owu ni ade na ode koba papa no se be ye na papa nanim bebu ase na why no han bofo and no akwa kofre nyantini O se Jesus Amofe ne be kan Jesus Amofe akwasi Jesus Amofe yeah Bishop akwasi oyusu be sane fa na Jesus Amofe okay yes Martin Sembi akwasi apia enyo no Bishop akwasi apia oh yes menene ya adwene. Oh, sir. Menene ya adwene. And then also for when possibly betimi aye sir. Oh, se now no or the betu dwa se empanyifo no emfre no. Ena me ye sure se sofo Jesus Amofe. Waye adwuma na che. Ena ye kan adifusem a do ono so betu enkrofo bi. But ninkomhye eye accurate in say odifo eye Jesus Amofe ese obi di owuo bofo na eninam eye President John Dramani Mahama ho dia ene etwa se NDC fo no etimi efre no okay na o catch mu straight say software mo pam no mfiri mochi okay mi se mimiti we enye software bia na me fa na damfo. Okay. Enye sofu bia na me ko gina na property so. Okay. Invite bebre. Na ansa na me ba na ma bon so mpaye. Amo so ne me akasa se tu anamo. Okay. Into Jesus Amofe kan se asofo we atwa eye President John Dramani Mahama hono enkateboni bi akofra be honhom a edi sa asofo na ji eye owuo honhom a metimi ne na aya adwen eye 100%. Into ono Nyankopon da na di e kire no enti no se owo the ye bra panyi Julius Debra moye because obetimi afre no o man panyi ni beti na wo mo apam sa owuo bofo no mi se ya memeti we me yankwa bofo. Oh okay. Se me se wo nkom se wubewu na wu a eno no enkire se me ye odifo wo there's a condition bia enna ho de a etwa se den mitimi ye ho adwuma. Okay, that's the company bo ha condition da ho ntimi ye ho adwuma. Oh enkom se bi wo ha condition da ho eno no ye de den a wo slama nipa ne se den kura obewu o da bi ha se nipa na ka se me bom paye
owu metwam na se enipa no ewu a sofo no we doom prophet. Yes. Said there any condition said that money being to dream crying. There be no be man nipa nehu straight. What you say? Ube man nipa nehu say this prophetic word no there's a condition attached. And now udifo bisu bitimi ahyenkom na waka kire say bra na menye akwankyere ema wo ma na uwu a wawie na afamu de wan hyan komtro because ne won ye ma atwa se de oye ede efa ho. General, sorry, apart from the aboya waka he said then this for so ka say wo kire say ahonhom ne pese wo ya na NDC party na nim gu ase ni bisa say e de na NDC party no aye ye nti ahonhom pese wo gu omani mu ase. Oh say ye papa esiedu enkatia be kan asembe but mom de me hu ye no ayi ye papa esiedu de on do time yo timi yi like nsem kwae but ebi atage saade no who say na o ma speech bi na obi use word bi say even if sacrifice lives from sacrifice they really power. Life. Okay, even if lives. Yes. Enti se eye sadia ena hu se yemfa no kura ento enchen no dan no na me kan wa se politician bie ni ho a owo enkwanje wa awrade mu enti all the politicians no obi a wo baby a okoye. Okay. Enti yemfa bremu no enkoma eye President John Dramani Mahama pe se ono na abeye kandifo enti ono ebia aye ekonya ye befa so asane ye manu wo ni nyina no ebetime no ye nyina waduma ye omo gu parliament wo se die no ebi dwan free meeting ebi like eye obia wo bebia obia tishe. Okay. What you say? Enti ebasa yentimi mfa brem ba ko enkoto ba go say esimesi na oye kandini nti ono ewo so nti ena saa ne ma de dey ACC but ade bia aye tokuru na edida NDC hono etwase etuatua enti obia etwase oye na famudie. And the woman so I just say a NPP phone a share san in a cosu yechi, send a bayana a bino, no one any Ghana for cono, no home buffalo Ghana phone said na 2028 on when you're quite a baby dear Kunyan, Una Moyajan. Mentias. One more chess NPP 4 or when you share a cheese soon so from say a bayer who really be born mining. Or mine mu enye peaceful as a whom you should work by any nana idea magana phone suro be said and this part in the baby in some is Liana yet in the more connect pipinra. Oh, what is a seminar? A black assembly. As a spiritual and MPP to me biasa and our moon yes say MPP now womu equity NDC spiritually. So womonia ma we mu no mind munye here as a penny for say sasumi no kwa and sign on the hunamani say no dia Ghana for the best of enti no na nado wo na enipa ewu ye na ye NDC for na wo mo so e ma enipa de wu ye. Okay. Who say Ghana no unim nyansa ye de kasa obi su nim nyansa odi tie obi su nim nyansa wo de famu aba. Tinyese what one wonti no ka bi debi asemu a enkomo a yedi obi befa ni nyansasem obi so befa ni nkwasi asem e wo se de obi eti na asem sifa what you say enti yese de ne nam ewo epaso na ye de omubu bebi obomofo ne nam ko apaso yes. Enti no NDC ebreni se bio MPP ewo
power so ewo ensem bibira yenua bema sambi jamfi kan ye basilita omukanze basintali o kan ye Sam George kan ye Okujo Tobrakwa kan ye enipa bibire kan ye ewo MPP breso etimi de saade ne de eye akeka etwa se Ghana yema ye ni ebre saade ne ye spiritual yanko by spiritual eye physical discipline yemfa discipline ento ho o man be sa peja Sabre baby Ghana ye jina no hwa a spiritual fight, physical fight and ascendancy from Ghana to say. Both spiritually and physical. Mr. John Dramani Mahama or ye juma pa. But onyanshe ne juma se. We are ye juma no nyansha. Onyanshe ne juma se 2026 no be she ne juma se ankasa. Okay. We no de toto like kanema. Mabone ho mpaye. Okay. Then I who ye before. Oh, me di bi kura tuja. Na me make now no make physical asem. Make physical asem. Fitness year no. Sanitation and kasabe bagana. On one kasa abai mo no. Wofa kubu obetem. Okay. When you suffer now you wan obetem next year 2026 asofo be ko prison pa. Oh yes. Asofo be ko prison rough. Ebi so be dwane afiri o man no. Oh yes. Boni be no medi mu dwane. Oh, o medi boni asofo ne di boni o. Oh sir. Hey. Se CID for e di nsem a wote. A doctor for ne nurse e di nsem a wo hu. E di for e di nsem a wote e di babonten a akobi antimi tra Ghana. Kobi abi free Ghana. Ni pay di boni. Ni pay di boni na nsem wo ha wote a na wa mane. Abusia ensem ni bi wo ho a wote a na e wo sawo munifisi bi wo ho a wote pe oyembe hyew sana bo za asem na atwu nti so no usu na udigusu ye ne General Melchizedek na edin komo sabre ya bobo komo ne so na be ne nansa na abusia video yi trendy ene Ghana fo bu afuye pa ne titiru ne ema empo emema ewom no kra se we die adabraka entwaye ne nyina ene papa bi a wo no wo kire na hoden e wo ne yere so na abusia wa mo ne keke wabo oba no apa ne ho de jaba bi si fienfienfin ama oba ne penifo se me wanimu akwatere kwa 11 ena ne ho nyina eda so na we no ena amaga na fo ebu afuye pa na General meba General ho na mabisa General se General video yi wo ye bema na wani bo video ne so na wo se uyonku bema ekura ba edigina wo ba wa ya ne ho ade so ne na wo na wabo na bo na de jade ne si pe fienfienfin sa me a me se fim ye den na ye ewiase a metie no eniema mienu ena ama mewura aho na mama suda first one se menye duane ne si manim na mebedi na mehwe se de aduane ne tie na mabisam me ho se enti obi so anya de ono so ebidi se de mesu manya bia mebedi na fitia no pa bi si anwumre yi obi anya bia ono so ebidi ana me kai sa de na nisuo egume edu tembia aduane kwa metimi jeedi ena de tosum yo no ene ade a mihu ye eye enra se be mamua na sebe oba a wo fe ne se yire na one no awoma na utimi ebune free edem eba compound etisia bonten ahwe enshedo na utimi ebono naked sa ebono
misuye Obesu. na metwa so no said Chief Justice Bonnie, right? Said all coveting or cast any trasenka. Oma atai sentence, 30 years. Or command 70 years. Atai years na akano. Unyimpie no fama mina udisa nyambranse mwe. Your born a Born again. Oh yes. Only a time piece. Only a time because now no emremu say 30 years the trust day or the man but because of elintomano 70 years 80 years na akano onfa emma abrantie na man na udi ne yire abrosa na unyi atai empie send a tie in when you're the man that can answer my papa 70 years and uncle can't tie. Oh, there be any me appeal ya matai because now no justice na nye fair. Okay. What you say? Okay. Enti no now no atai no misle no now no abe chief justice baby ana owo nyankopon apagya no. Okay. Ekọ nanim. Enti misle no on fa years no aka no fama dai atai. Papa ya waboni. Yes, on fama negre no. Obema bi a wobetene wonsa e dia abo oba no we beast. Oh yes. Obema bi a wobetene wonsa se oba ebia oba afa wachi no ache no ana wanye duane amao ana oni obi kasa like ubegyina bibi so abo no we beast there be it was say yede wokoto baby na ye campo wo debi wuntimi yesa Bema wadwene mu da ho e de ben pa na be kan oba one na hia napen utie eyi na wachi na odifo enye first time a wobo oba ni e ya de a wotai ye efie hofo kwa bi interview bi o say bi a papa no kwa ni tenant na enya arguments na abante bi na ere no koka no de tenant no so no de abana no so na wapo no na ebi trese be ma no kwa de ade na oye ye ne ye kontese ekwa bi aso enye but as wo mu blemu wo ba no se enye baako enye first time ni enye second time ni wabo baako abomienu abomiensa ni nyina wo da so te wo gide oh oje den no mi kan no okwa asole okay ne sofo aka kire se awale ja ye nye disagene da itrim oh ma mentra be ma baako hu na me na enwo awo ha no emwa na be ma no e de wo fa ade a eyem wudi wani nyina achi no idua na jo a samema no so mo ho den o chiwo se o fa wa untimi nya no obe fa mo hu se den wa yew with the ink wow just say wa fa mo hu se den wa fa o si atin sem sa obi wo no ma me mo de me ka kire oba se jai ukunu no kukuja no eyewu enye nyanya aka bomu enda de toso asem de eka de toso mi no so no your spiritual word okay itimisi na ya soma be ma manaba wabrabo o ye wo agent ombe walo ense wabrabo na onku yitimi soma oba bi spiritual word no wakusia no ohu nto wabrabo mu da yitimi me ye counselor enye se oba ya wo be kan se na mema me yidi suba nye na me kuno me go into details me catch you pray say maame ja wale no papa jai awale no eton say awale bebre wo hodo a ebema heaven abo enkrofu bi okay what awale no
ase ohu se ni kun apie na oba na de yema hye no ne so nkata di apie no oba wodi mirika kwa na dai ko hia no ne so ekwan wo fa so a wone oba no atie nti no oba no ehu se ni kun apo adwuma na oba na ne yam minim oba bi a wo se mi kun eba me ho kura mi kun fe ma no da onso mi nufu da oye ya wo se twebe me na pa ne waja ho sa wasensen ye tinsem be me no enima bi wo hono mu a me fa physical na mu se eyesu ne ban ne nipa no a jawade ye no se ye spiritual me hu kwan a be fa so a ye bebreki saade no de ye firi ho Odifo, would have spiritual, the yenhwe spiritual implications are a woman say. Meba. Okay. Memo bisa me saa asɛm. Ema owure emfi. Enti we no se aban punish no asase a wote soso no se ohin wo hɔ a wontwa nasu. Emfemfi kuro. Wontwa nasu. Wa bomusuo di fia kasase no. Debi, wo di fia kasase no. And the master no kana as a way and can be spiritual implication ben the woko. Okay, they say who say assassin the fia assassin. But obana what bona de jasa na we na fa kwan ya so sa no. Spiritual implication ben because omwoma. Yes. Enti emofra no e de na benyo so so so. Sa break obana yes we dwane ehu bebia wo. Yes. Spiritual implication no. Wo dwa ne ho sa no. Ye wo ahonhom. Ye from region ye. Ye wa honhom a omo enenam. Even self oba kora no say wonam na wabie wo yefu so like wayi wo ho agu ha ye wo spirit a omo ebowura no mo process wo. Okay. Eno enanchen say oba ebedwale wo petem. Ye wa honhom a obowura wo. Yemfe no ento nchen ene saa de wi ya beast no eye negede no ewo implication say ebeye ade bi a o se de ya adwen e ka kire ye no eno ana yeyewu ebema woman no aye timi eku ne ho apoison ne ho obetimi aye ne ho bone because ade de aye we de na etwa ne mfoni kire no de nisu na etwa mfoni oba no so memihu na chotim so form pa oti ho kra wonye oba afo ba wa wo mienu ete form kra oti form kra po na be ma na be ma ne gira ho na be ma na ho oba no oti form to say onye oba afo oba obosi because mihu na man said the video the picture but we said here na china ye tetre ne si wona atimu say odifo oh say onyamia body eti we dey nya bone yes enti no implication no high implication ye high enti no say woman no mesre say impanyifo emben no ba bi owo bia no nim say mo machine so de ekwachiri impanyifo emben no mo like omo fa nyame asem enwurawura na no nyina adwene emfiri ho enye se awie social media forever video number empepa da se bia beto so ade ne nko betimi afa kwan bia nko be we ne wo bia ho what I say enti no woman no we need spiritual protection seriously but papa ne de omuntwa ne so na etwa se me tena mo fidi so egu awale no okay awale we kra de oba odifo wo na wo si wo tena fidi so egu no na me ka se magu no kra nkofo be se na wo no ba kohwe like nkwala no obi aka se ya se wo na wo ka ne say but we nye first time we na aba social media ne yehu ye wo bebre wo hono mo a ebeba news wo bete se be ma na epo wo yire no yakwa akoka na wo ba na asan akọ no akwa akopa chew me se mia no wo fa odifo wo bo ne yire
Emma Cromwell said they were very young, yeah, that could back obey that one, Obabuni Biana Busan Pabano Bissisi, and a poor bay tree suit, and a Cromwell for report say. Omo reporting a chief man for ya, and a yellow police station was a yet to an tree and name my umbrella and watching it. Local wafa. And see, way, send ya bay or ban when your first time a beman a idea what tie, but what's home, obiti our arena also for the same problem. Yeah, what's home a dear and a catcher some. They say, Sa and Madi Gilano. One Obema eti. Obema. Onfa asem enche oba wonfa asem enche oh debi kura wiye mi se be ma woni nete se nebufu a ena kura wono enna na opanehyew be ma woni nete na otimi training sa ebo permanent tosom yensa jano cause eno an develop na fe no one day we twauti or the second awo wa bopento a be ma de sebe oyiri edi ensemfo a punishing one pem no if for no punishment there be punishing yes wo yama na ye ne de wo okay send no so wo twena so kwan bi so no so nyew me se twena so what you say enya wo nsa na wo de twena na so o member ye no wo be kire wo so se ga ade akoba akopena no hoto na betim na akoba me so bre kra wo mre o pese o petra na wan okay obi de ka eti wo ka obi de be wo de bien ka etu hwa ha se na okọ 1 na wakọ ne 3 okọ ne 3 na wakọ ne 6 eni adwaye kitchen valanda so na dia panese no o panese no wi abese 1 month o nkọ ne ho bi na dia panese no okay sabredi odi for ye de enkomo no esi bibisa se ne krakra enese ne krakra me de ebeja eye wahwefo eni se ade bia ye wo asase su bia no yenkan mu se atemu ewo ho me dance amen yes yeah that's pabusi ale general Melchizedek ena edi enkomo no message say do comment ebeja ewo comment section ho edi amami all the social media handles no too much gh o subscribe like you know what share na before so enye bia hwe me dance say bibia so me ba wonya bre eni adaje edi hwe me din edi dark gold ye be say